enkwa ahode wo mu ensu de obedie wodasani asema me ka che onero no sunkwa na ensu de obedie efse nipa dasani bia ya onyame twedu ampo abowo no so de nyane na uti tuaso na hode wo na bia o radio na da sompa na chese waduane nsai sa me de nyane a me de mesaka me kon yi na metiri nu tuaso a na ma de nyame ase na me bia me radio na da sompa na hunu se maduane nsai Sanate enti wada sani bia me ka kire se ano ayehu anyankopon bo bie ni ho emu befu wurada sani etie bia benya duane achi enti diaka eni se obesu nkwa na wunsu ade ense die obedie na no bi ano ayehu anyankopon bo bie ni ho emu befu wura ensu ni obefura na odasani bia ni ho na hodie nyina tetema afi wo bodaja adanya se na ntuna wadaka nyina wayiri nyina afira Sompa TV yabo Sompa Ebesunima Fawe fide no to Sompa Fato Sompa TV Na ya wani pama o Na unu huarada Ifisa kudie munsemo ubenya Aberabu munsemo ubenya Nyamsum munsem ubenya Anijie munsem ubenya Enyumpane kakuma ubenya Yamaimu amanyosem ubenya Sompa di bravo ubenya nina ubenya Sompa TV yabana papini su Sompa die ema kefia pa Sompa FM. Ewie enyunu anyajo no nsia no na abo hye no nso sa abusua ene eye memeneda bosumi e fra ne se ebo ne de toso dadu enam yensa ensam ne de di aso tie edi eni hwe no ene yensa ntwerofo abo ano amasemufo no nso aso ho de aka eniwa nyina mehwe bi eba ne say ye Facebook Sompa 106.5 FM Accra and as a YouTube Sompa FM live ho ba obenya ne live and colored na wahwe na anwumere ensam no de di akotena yede ba efiri Sompa fie enkran ya enam Sompa kumase afa Sompa sunwa no Sompa takwa Sompa takura de Sompa techiman ene Sompa nkuransa no de di akotena ya obeti bi ene se Abrantie bi ana viral video bi echegu ewontentan video so agwanu mu kire mu se opie mu ewo ewutu senya mensini ni mu a wokwa wi a mobile phones so laptops ani niema bie no sabrei empanifo kansen bi fa ne ho ECG ya wo mo bo sesei Ghana bia esu no Ghana Broadcasting Corporation wo mo nso osun bi esanse ka me na wo private legal practitioner Ora Martin Pebu wakasa kire mu se omanyi sidi no sedie entumi nyina fa ko a aya na brene brano no ehwihwihwehwe no wo se IMF eni kofobia afi yebesa abona yewuram ebia na awotwe nyina no wa anya brantena wa fidie ho antie kase yebo yebesa ase afirijo da brada ukwada ya wada e de aba bepem ne fiada ensam hodo a etwagu yi na yasan tim e de amaw anwumre my remfi say time heba mixture and the capsules ya wo mode time aka ho oba part time no okutaye monwumre na yesomo e wokase ebomu say obenya ya decoder no so baby FM stations ne wo no abusua ye wo ho live and also no
woto free Electroland Ghana Limited ene na papa titiri won me water chi my back so den hwe animu obi anko na wonko gene de anwumire yatwe ase ne yati ha o Leicester Company Limited a won me ya toothpaste and the toothbrush ade chie sompa obi baas no won mo de won mo broso ene aposen ka yen ho ama ye de akopiem e wodo midwam ena aka yen ho a ye de toawo wakenkamfo triple A mine eja pia pam dada anwumire miniminu aba abena bedu adepa kofi Abusia yada se ye free samno ase anwumre dia ma na ye kwakwa kopie mu ewo kaswa na kaswa no wei aye kaswa Crispo City Ameria down eno no ehemu ewo ewutu senya east mesnenim ewo mfimfini emantemu na nsan enana video bi ejentre ham ewo abefo tentan video social media no so ne kankan Facebook and TikTok ne de na agi babia na fa brantie bia na adehye bi ta ne so wei aye nobody ta ne do wose rane na we na no wanom se omo ya saponti a wanom ta brantie ni nyina ne se wanom hu se abrantie no eye awibara wo dwoye bra wi a wonko baw no adibawade na wanom kire mu se wokɔwi a okada rider bi enema na enye no nko a sɛdeɛ na wo munim se wɔyɛ abrantie e wonpotem ho no mu a waji ni dipa eba no wan mo ka okada ibia na nka brantie ni obi a na nka oka bie enso no obi nim die kwawi a kire na afa wadane amroba afa ya manfo niema laptop so ni wia TV set no odesene we condition e boban ho watimi be wai ade abache no na nsuo na so ni gu fam sa woda ho afa woda mo watimi ya hyehye wo be kwa na kire se die bo akire ho no wa wade kɔ otido na wanum tete na akopem bra wanum saso ni mu na mrante kwa ne sa ne ne ba bia bewura bia yensu ye bewura na sadia na video no ete no sabio na ani anyan papa sansa na mrante na ni abre na sadia kwa ye na mpanimfo hu video no so o video yi de waso wa mo hwɛ na wa mo timi tu ho na mo mpanimfo abamane a wa ma kire mu se sa brante no mprempren ya me no kasa yi wanum se wa mo saso ni mo na wa mo saso ni mu a ope kuma ana eja wanum akwakire sa brante e won kran pumpuni mantam ha sei na eja ebra mpanimfo yama ni boni kwaku ade ma etoato aya na okonya assembly member ya wono owo opekuma kumbe electoral area ononyafo Adams ene no etwetwe nkomo no wachire mu sei adehye emrantie a wonom ewo opekuma potam wonom kra ena boaye ema wo mutimi ensa so abrantie a sa video no meche viral video no a na wonom pe na kire ne so akowia TV set eni air condition eni amanfo phones eni de ekeka ho no yetimi kire no nti sabre de wo baba amane sei posi akache ena omode no akwakogina nyankopon ya domo a ebrepam omode ni ba kogina sem dibia ni atoto na no na se bupo na enye obi enese eno eye se ebubo no a na Electricity Company of Ghana se wo moni abre pa secondom na woni brabri nyina ye se Ghana fo bi eka ye se wonu mutua bra wo mode nkane ana ye adwuma wie no ni tua ye bibia wo ho titru ene postpaid nti ekeka wo moma wo mode prepaid ne bae ende aye se duro ni esikanie se osika sape opa asa eno na ase aboabo ankakra kra nenso kadada no eno nche se wo mode ache wo mo na mamanfo nso anso a wo no mogie ma sesei Ghana Broadcasting Corporation GBC wo no mo nso egusu a wo mo dafene mo pa e wo sa aka no ho wo mo ya ye kadebo na pania wotua wo ma no se Director General Professor Emim Alhassan wode to wo twamfoni na chese no kwasem ni sade electricity bill no ebu wo mapre ama adwuma kura no eyaje wonsem wo ma hyehye bibia yese wo no ye adwuma no onya sha ase anopa no nsia kosi no ndupe gese wo mo sa dum no na wo ma sa kosiesie won ho da foforo ni nyina ye ka ede wo mo nti adwuma nka yese wo no mo yo no wo mo ntime nnwo ema nema enhyehye sade nka wo se ehyehye nti wo se sesei ba bi te se wo mutakura de branch sei no nyame na aboa won na owi ahoden
ɛna ɔhamu nkyɛmu adunum deɛ asɛ wɔn de yɛ adwuma nti amadodo na a wɔn wɔ owi ahoɔden so mekyerɛ solar energy no wɔn ahyift no so wɔn mu nkakrakra nanso nsakoro ntime enso aduro wɛre ne sɛ honte ɛna wɔde to so akyɛ sɛ wei a wɔkan no ɛnyɛ nɛkaw ɛyɛ ka aboaboa no agugu hɔ na wɔn mama ne wɔn mu hu nyinaa ne sɛ wɔn mu sika wɔn de di dwuma no ɛyɛ IGF deɛ wɔn ɛtase ne nkakrakra firi wɔn mu apretwam ɛna wɔde di wɔn mu dwuma nti ama ɛsɛyi ɛnɛma mu ayɛ dina ma wɔn paa dɔnhwere nan ɛna wɔn ɛde yɛ adwuma wɔn nso akonsɛm no Ena no ukwada no ena Ghana mampenini His Excellency Yera John Dramani Mahama wane semtrafo wanom edi enkomo na enkomodie anim no ena wade etudwa efa oman Ghana yesidi sedie ema ne homne so wonim na enum no wakire mu se eniema pa finance ministry no ene wono ankasa na wati oman so mampenini no wamudi gu akwamu nti abosome kakra edi anim yebehu ane se eniemam esesa na bibia aye moderate ade ma edwadifo a wonom ewo maimu ene yeso ayetwade na ensemi empanimfo atwetwe ne sra ne abasapi na owura ya wakasai owura Edwin Eduzi Tamakro we acting director for legal affairs at the National Democratic Congress NDC enwo no so de na no atum se nyankopon ya dom na se bibia etoto yi a emra ene hyehye ya wonom di gugu akwamu no ebetumi aboa emoman yesidi no sade ye mampanini ekasa bibia be moderate no etumi ayesa ama Ghana de hyenso ye ho ne ma etumi aso ya kwankro owura Eduzi Tamakro se bibia toto yi a wo mo etumi di bibia gugu akwam enkankan emra eno no etumi eboa ema man yesidi no etumi gina brane no wanum di bia gugu akwamu afenso wanum hwe mra na si etumi enforce ne yi a ebeboa ama man yi ye economy no etumi agina ebra okasa no Sompa kase etwe bi weigh strongly on the president for he himself to make some comment related to this matter. Globally, no government would want to leave the exchange rate for market force. It doesn't happen anywhere. If you look at the data, the numbers, all over, it shows that government has always had a critical role to play in what happens with your exchange rate. And so that whole idea that just leave market forces, and sometimes these market forces are driven by profit and more profit. And so when you have such situation, government must definitely have a way of intervening. The historical data will show, be it the Chinese, the Americans, or the Canadians, or what, or the Englishmen, they had always found a way of keeping their exchange, to keep their exports cheaper, because they want to attract more people to buy their products. That is how they grow their economy. Owura Edwin Eduzi Tamakro acting director legal affairs at the NDC Amanyo Kono enu achi no na lawyer Martin Pebu also a private legal practitioner one also di na no tu mu se o my Ghana yesidia de bi ehurihuri femfem ese akonfem a entumi nyina fa akono wo se IMF a enche ni aduru ho yete dase abra ne am yakora so ne ade akosi wan boboa no na afa World Bank wadom hyehyɛ wanom ade gugu akwamu a yentumi ndi so nti enu ti na ma de bia ne yesidi no ehurihuri. For me, I mean, from what I've said, as central bank do it, I mean, the IMF can complain from time to time. Prove because this whole IMF checking and all this, they are also part of the problem. They've always been a part of the problem. They, IMF and World Bank, PINSA, PAMSCAT, Structural Adjustment Program, right? All of them, check all the IMF program. People will tell you that this is scratch on the surface. Deal with the root causes. But they appear to do so, but soon the politics of the IMF, World Bank catches up, and then they don't hold that to account. So the programs don't achieve the desired results, and yet they make money off. Private legal practitioner, lawyer Martin Pebu, anudisem enyetiye. Afe yemfiri enensemu na yenkona wotwene nyina mu ensemu. Na yekona wotwene nsemu a yesha asefiri edadwoada. Sade France for no ebeka ne se landi mande saa dwada no mu na achachafo bi ekeka won ho bo mu che se won mo awie suapon ebi nso kura awie achachafo ntete bia teacher training college a wo mu gusu ye adwuma ne nso be se bosome nwotwe enkono du ekọ afimu ni ebi no mu wo makatua amma ebi nso kura de edi adanse sampa wo ye kirekire ni no wo mu nsanka na eno na
wɔn twerɛtwerɛfoɔ Emmanuel Ofori di wɔn anim na wɔn ne nsɛntwerɛfoɔ kasa yɛ da masen so sɛ to yɛn sa frɛ mu nso maba ɛnɛ yɛn ne yɛtwa hyia nim sɛ akyerɛkyerɛfoɔ a yɛfa yɛ adwuma afi etwa mu na yɛayɛ adwuma nso bosumi bia so a yɛnya akatua yɛn ne yɛhyia nim sɛ no ebi kɔ university ebi nso kɔ teacher training yɛn ne yɛkɔ university ɛne yɛn ne yɛkɔ teacher training ne yɛaka yɛn ho abom sɛ ɛnɛ yɛde ehia asɛm bɛto ɔman Ghana anim na ɔman Ghana nso ɔhaw ne amanneɛ ɛne kɔdanda yɛn nan mu ebi nso aka ɔmo staff ID nso bosumi so ɔmo nsa nka ɔmo akatua ebi nso nsa ɔmo staff ID kra yɛn nso yɛkɔ university nso no obi enu a ne nsa aka ne staff ID ne mpɛsɛ bosome so a yɛn nsa aka yaketua saa ɔhawi ama akodum pɛmpɛn so a yɛbɛda ne ade sɛfo ɛwɔ yɛn nuanom ɛne yɛbusuafo anim enti ɛbra yɛwɔ mu yɛn ho kyerɛ yɛ ɛbra yɛwɔ mu yɛnim agu ase wɔ community yɛtim ɛbra yɛwɔ mu enipa ɛsere yɛ enti ɛne yɛfrɛ mo baa nom se a yɛpɛsɛ mo ti yesu yɛ haw ɛne amane a yɛn mu bosome nwɔtwe mu yɛne gyi yɛ sɛ ɛmpra bebree ɔno deɛ na afɛ mu deɛ wɔwie na deɛ aka ne nyinaa yɛ finance minister sɛ obe release ska na yɛtua yɛ ka bosome ampanya bɛde akyire ɛno ɛyɛ Emmanuel Oforia wɔn a yɛtwerɛtwerɛfoɔ ɛde ma akyerɛkyerɛfoɔ a wɔn mo kyerɛ adeɛ na nso wɔn akatua ɛma no Ejuada na ni egusu a yegyina mu na ejuada no na Electricity Company of Ghana ECG wonom so ede krata epie montene se wonom de krata afoforo akwa Public Utilities Regulatory Commission PURC ese namahoden a wonom de som Ghana de hye no wonom pagyabu animu se 225% increment na enum no na sompa eba ya no na gya obi e kanede enti na wasi ye bopini panimfo a wanum di wo mudwuma ewo eye PURC mu na ye ne wo twetwe nkomo no opani e wono yo pani kwankyerefo a woda Research and Corporate Affairs ewo PURC eye Dr. Eric Kofi Obute wo kyerɛ ensemu sei e de kyerɛ yen esa ka proposal no ECG for the proposal and Ghana Water for the proposal would afina commission ye baba ye analysis for proposal no nti afina proposal na ba nti se no ye ya ne se ye gi agentry if different groups for no and I say any civil society organizations for NHI and utilities in your presentations among yentia almost more present more presentation among nti commission in there afina ye baba start yan kasa ye djuma ye analysis in the area na the report na ma board na for decision tie de anya start here kra anya bibia Dr. Eric Kofi Obute ayo pani kwankyerefo a woda Research and Corporate Affairs e o PURC adwumakonem e no ne sompa etwetwe komo e na no dwoada no ene dwoada no mu no e na se wokonkuta hodie mu a wo mo committee ye wo mrase badwafie abrem mrase badwani owura Charles Oredu wo ka ho bi na wo mo de beto se sa DSTV nsensem a Ira San George ni bre kasa ho se wo betwam nom ne ho ade atwabo bi ato wo mo so nom ne se de ho nsamte no yewura Oredu enso kasa fa ho se de ensem no wo mo hu no and a correct committee see with what is happening. On social media, minister issue instructions or issue ultimatums response from DSTV in a yakin na it's one among it's quickly young Fred two parties your ministry NCA and the minister on one side and multi-choice I agree you better submit dana atwenchem equity minister fine mukonya sakra e ka say be submit 1 o'clock na we and up to now no it me but I mean adoma Wednesday be committee no be share one of the issues ebeda table na ya discuss moving on no so matter South African government the Ohwajim set adoma by this week almost foreign minister ebeba Ghana na on foreign minister on this matter ene a woti ye ewo nkutahodie mu no yewura Charles Oredu wana yemrase badwani edema Abrem constituency na wakadom kuma no ho ejuada no ensemu a eno no free amanfo amanso bia yede somwo ewo sompa wahani sia achiripo enum kasafidie so no na baako meche foreign news nti
ekopie mu ewa London na amania efiri ho abeto amantene kire mu se RMT wonom ewo UK na chese wonom kire mu womo largest transport union no ewo UK abrochimemu womo adwumafo edimande se wonom ye kire de etia wonom panimfo ni nyina efa wonom akatua ho ensensem wonom se woma ye adwuma mfinhia pi ewo sa adwumakuo na no de RMT no ewo UK largest transport union ewo ho no na wonom kire mu sei ekuo no mabia wonom ewo United Kingdom ho ana wonom kire mu se akatua no womo ne panimfo akase nkabai a wonom nye hu bibi enfama womo so hwan wonom ese womo ntehwe womo ntisesebio odogo bi enu abe kra entini na hu akohia se wonom nyina beye choboi no magye so se yei no makopo dompem na wonom aka kire mpanimfo se dabi empanin se si yede ye ona anya oya yenya ofaye entino adehia wonom ye adwuma be se empem ha eni akire ana wonom nyina de wo kuku no wo kakagu wonom a wonom tintasu kokko ede kire wonom empanimfo na empanimfo bi a wonom di okuo yanim anase okuo yimanim ene wonom yes aye kire yi bako ene Elizabeth Line wono so ekasa ya wo kire mu se wonom atro nkrata pi eba no website ya hodo eno no ye okuo ni website nso a wonom de nkrata bebre na na fa ho petitions ahodo a wonom de koya nso hwan kamia yesa wonom ntehwe wo mpanimfo entina hu akohia sei wonom ye kire entina RMT ya wonom ewo UK no largest transport union wo hono wonom tintasu kokko ede kire wo mpanimfo afa wo makatuam ensensemu na no juada no ene ye free juada yanko benada eda benada no mu na Ghana ha wonom e wo kaso abob na bi saa bena ne nyina yese Sarfo buache na Sarfo Resurrection Power Church kaso ade no emabuna ewom ene asafo mabi se wo mu nhia boat ene na ne nyina ne se enkontabo wo mu firi se Sarfo dane toye wo mafa bibia bo wo mo ne no sade wo mo eya asafo ma no e kire mu nie This papa we Sompa and we one yeah branch our branches are no problem be physical be so because how amanable now we go where for sis can you we go sis can you why was church in to offer a too tight you buy for we and then say can you enter you to ask say that's what you so to say yep accountability and you do asafo na peri yo one will conform you be and say be pe na church na sabe we nyina eko na wo show placard ya church na yes no accountability no preaching yes say na both any so for my NC for one yenso yempene any nyoma bebre etete sisa nukunyi se asafo no etoso yese ya bebre kaye doson ye over 20,000 at a setting and na uba asafo no mu a yes what na yeso tia na ete na youth na sorry se yempene se yemma accountability enye adwuma eno asafo ma no na wono mo kasai wei da benada Edabnada na mu no wei Ghana nsem ene yade sum wei wonom de betu dwa na no efri National Service Authority NSA wonom akache ebaye a wo mu kire mu se wo mu hwehwemu a wo ma yese aban adwumakuo no baako NSA wo mu de bibia ba na akoye ghost names sanye ghost names nko a ena ebo manyika wei baby ngengefo wonom nyina ebo manyika wonom kire mu se wo ma hwehwemu akohu emotofua broni beka se babies edini ewo onum National Service Authority wo mu payroll so akwada bi okura sabio wono kura no wonfifi sie na nkampese wabawia na nkampese wabekwa na true abekwa JHS abekwa sese kura no akosuapon ami akase wo akwa ya adwuma nso ubekwa kopie mu ewo National Service Authority payroll so no na sa akwada ne di wom wo mu hwehwe mu ankwada bese apem ani akire na wo mu din wom opani kwankyerefo a wono wodi nkomoi eye mami roots seda nensam eni
if the system was foolproof, we wouldn't have had children under 1 year without Ghana card being on our payroll. We had almost 1,000 kids under 1 year on our payroll, on our system. But we were thinking that if the system were to be foolproof, the system would have detected that these people were minor, because it is done and it can be done to the extent that the system can determine that these ones are below the age of 18. But that was not done. We had some people who were above, I think about 3,000 or so, above the age of 80 years on the system and receiving monthly allowances. We have the exit year for everybody is 40 years. So how come people above 40 years? Okasa ye acting executive director at the National Service Authority, Mami Ruth Sedo. Brother Tuesday, Sabnada no, ena wonuma wo manso abo womonso ani bere paase honorable Sansendakwa. Empatro wo mabonituo asanko maisefo wo asrafo no. Neno assembly member ya wogina wo manim ekasa ye pa de kire nsentro ne sompa kasa ye honorable Richard Kofi Achina. Won na ye esori na etra area wo assembly man. Honorable Sansendakwa kwara de ye kire mu a wo fio kana mpanyimfo ni different. Omra na wo meka me boys ne down e ma wo mu. Wo mu ana frɛ ne ma na ba obeduru ho na wo mabonituo ko. Nti ye nhada nte asɛm no ase. Na wunwi ase enso te enti enam so ma ye frɛfrɛ mpanyimfo ma mpanyimfo nso eba ana mpanyimfo aba ba ye do mbe ya nyame adom ye de na ba ba hye mu o mochuari eye aferi mochuari eni asankofo ni issue bia last 2 years kula ye committee e ma ye call ye no wo mo de ne ma gu akwan mu ma ye ono assembly member no kora na ye yi no as ye leader ese wo gina ye assembly members ni nyina na no ni asankofo no edili ivi enura de wo frɛ sɛ nkrata asem bia ye wo ho no mo ese me ye na me provide me de ye ma no na wo no so hwɛ sɛ obe submitting nkrata asem ni nyina na wo de aye de akọ nti so obi ka sɛ issue bi wo ye ne asankofo no ntɛm a na ye toro eno eye honorable assembly member ye wo mpatrom ene na afa ena wote se na wono nso kasa yi na saa benada no mu na ye de amanane kasa ye bre wo se ne paafo wo mo prime minister wa resign ni wie ye no timamufo e wo ho ena mpro ne keta asesha no wo mo de bo ne kwadu ye no wo de ho abufo resign ye no wo mo kotwaja e de to wo mo parliament edamu ye no nso ye boss ede ma wo sansem ni nyina eda benada Tuesday NC Yetwaso ewo enanu wukwada nso nsem a yede somuo ewo fidie kese yi eso wukwada no ebeto odwase jealous girlfriend wa poison wonu ankasa ne kanchema ya na one no etie na amane no ekiremu se Abrante wano no wo mfinhia no aduono enso 27 na edin a na otiase no dodo na de frɛ no ene same eno ane ne mra ne tie din a obi a e de frɛ no na asɛm no si ewo Ga South municipal eno no ewo nkran pompone mantamu dio kwa aten dio ba aten die no ogina ho ene amani boni kwaku adema ya wane eyewitness edi ensemimu enkomo oprenese wo de adurubone ayden akana no oba no de metu mani hu oba no da dem na se ono de kojo to wato anana no wonse do na ne nyina ne se abema no e de sekan awo oba no mene a nanka ope echa efriso ohwo de na eboro bema ne de no so enti wantimi anya da antwa na ode awo no pa akese a moja tunu na nya moja ketoa enti ohwo na oba ne pre ne nkwanti no ode handkerchief akekere ne mene senko betimi ade apre ne nkwa moja ne de ebetwa ma no but wantimi na ohwo oba na oda ho na ohwo na bema no epese one ne nya bibio se na opese one ne nya den o efrise according to see no ne pants ate excuse me to say mo fan chemi openifo na se oba no wabu ne nsakakra hu ne se obo eye ema pad yi bi mo fan chemi o see e da ho na se oba ne mpene se be ma ne nya den enye bibi entino na sa abrante kwa no ono ankasa ku ne nkanchema ne girlfriend wie ye no na oye se wo poison ho na wo no so watimi ati nananom ensiedo ya mpanimfo ekoso mu a wamodi nsemi ema posi adwumekwa yamani boni a woto nkrai esom yan ene kwaku adema wono nana nani di ensem na chi na no kwada no a wodi mu nsem nyina esom yan nano ukuada krona Sompa 98.9
wɔn mo osunwane ɛna afe uduru dɔma a Sompa 101.3 na wei yɛ mmarahyɛ badwani a wɔwɔ dɔma East ahenkuro no ɛwɔ mfie wɔkɔkɔsra timamufoɔ bi a wɔn firi gbanyiri ntokwa yi nti wɔn akɔpiem ɛwɔ wamawiem yɛfrɛ dɔma akwam na wɔkɔɛ no ɛna ɔnabo ɛkyerɛ nipadɔm a wɔn aba hɔ ɛna afe wɔn ɛyɛ wɔn ayɛ nso no na wɔda wɔn maseɛ binom hawunti baso ba firi ba bia bete aba beto nananom wo ha homa be ba bia tena esese bebeka hapo a banimfuo ne ba bete aso beso be do ne bani se yo ba bemfuo enso be nyina di ho aso be mu ama ba bia tena de na ose ye ba na ye behwe na ye so hu so na ba bia batena no sabi ankoba se ba dwane nkranim akoto jam ahokyere ne community ne baba sabi tuo si beso ntine baba be duru ha na bibi foforo so ebeto ba eye hawo ba mo dadanti anwa wo ha kuruwa ne preti aja de nyammo bi abere beguso badi wo ha roba mpabwe so akase ne nketewa se de bia wo ha bia no mini se beso bia so benya bia hye boto mienu gu eso ya buro afei nadmo buro ni wawu ewom afrafra nti badwe mu ade obenya bia hye bia no beso eno mrasa badwani a wowo doma East abato mpeso a ahenkuro no wamfie honorable Rahel Owusia ene kasa yeyi na saa wukuya da no na America mampani Donald Trump wobeka saye ebusa ase saa Russia fo womudu no ana nam Poland fo womotifi babia womo ye NATO fo no na de empa na no womo hwehwe no wo ho enti se Poland fo asa no a ma we ni womo meka se na ye ntokwa foforo na womo frefre no mo ne eho ade na sabia so sabia kudonto nka sonsono nso de wo ye den pa wo nkranin ana sapatru wo peden wo ja na mfafra so we ensem a Ewura Donald Trump wo de tu dwan wo chese sa Ukraine ene Russia ntokoi no Poland for so wo mo nse ye kura dro mako ahenan eni dunum de wo mo ase na ne nyina ye Russia for dia ye free enanu kwadamu ensemu eremu ewo yawada emo na enanu yawada no eno mai posi adwumekuo ni fe no ewo enkran pumpuni matemo wa mo bebo amane se wo musa akwakoso ankran ambulance bi a eno no ye Honda Haze ambulance with registration number GX 277-20 na wo musa so mu no se de nke nyinanim se ambulance no aya na de fa de hia sabio wanom ho edodo wo mo ne edo makopie mu ewo aya sabia no we de da bi o na enya nipa enegum na emom wanom susu se enubone ena na ewom ewo labadi mami na aposifo se wanom te ya wom koye no susu yampa na ye no kore ene ese wom yigu ho se tie ni enchechire ye na wi yan bonsam tawai na bi wom afa wom hu enuro bi a sabio ebi etese yere demo ebi tese ditamo ewie ye powder wine yi cocaine na ni nyina bi eka ho yamani boni na na opon checheku won na di ensam yi echi na oposi pani a wono wakasa edema posi adwumaku a eno no wo enkran pumpuni mantam ha sei eye Miss Juliana Oben ewo Volta honomo ede eba eyenkran ene ne important ebecheche ede ma eyemu a omutosa enuboni ebi na ye kan wasem no wode siren esiso so oba no te sede sebe obi hu aka anase sebe obi akone krechi a wo pentem ede ni pakro no akọ hospital nenso ebesi etwe no na eye ade foforo ena eguka emu na ye koye nimu ye besre se ganafo enhyenenso na dwumedia Ghana Police Service ya jiato ye hu se ye beye no omo ebeboayen ansa na oba beto Sakai no oyusi Toyota Highlander enso sa dwumedia na enana odidi yɛhwehwɛ mu kyerɛ sɛ ade yi waye efiti last year ebesi enra nyame adom yensa eka no sɛ nyade yensa ka na nka ma yate asese ne dwuma ono nso oye edididia and yɛhwehwɛ mu ayaye kyerɛ sɛ odi free pando de bank ha se a ɔwɔ ne customers a ɔde ekokoma opani a wakasa eye posi adwumakuo no opani a wono okasa de ma wonom ewo enkran pumpuni matam hanu musei Miss Juliana Open
eno yawada na yawada no yeko kwanyakon agona kwanyakon fo na wono nsusu enam so ema pani a wono ne ba ensuo ya wo monom wo mpotem ho Ghana water wono nsuo a wono anom esan so edi aduro tum se de beye na typhoid bia nkonyo bia no wono se wo mo sili wo mo headworks no ade ese galamse ese no enti yewura kwabena mensa wono ene ye pani a wodi anim na wo ka kira banse no kwasem ni babi ade na duru na trapo wo mo mfa honyim. My suggestion is only one, because as for me, I'm a revolutionist and I'm a nationalist. This democracy is what is causing all these problems. If I were to be the head of state or the government, I will use the gun because I have the military, I have the police, I have all the security services. So persuading them and it won't result to any positive thing. I'll use the gun. Killing about 1, 2, 3, 4 people, they will stop. I don't believe in killing people. But this one, we have to do something of that sort. People must die. We have to sacrifice people to stop this menace. Because it's not the whole Ghana. It will reach some time that maybe you won't even get water to drink. So shoot to kill must come. I support it. So Mahama, please, I am begging him. He's good. He's okay. He's fine. But his heart, I am begging him. He should bring it up small. No, Nana Kwabena mensa na kantra ban. Say a basra dom, post dom ni nyina ekutano. Nanso watenatena ho aja Ghana phobia na amanfodo so phobia. Wo metu galamse na say ye bibia. Na ma agona kwanyakon sesei wo munsu kura aseyi. Ena no yawada no eneja said ye na eboboba efri impatrium na efa asanko gold mine ene emebuna wanom ewo impatrium said ye ekosi ye nam sokora ma etuo kasa ya asamen member ya wono owa aboabo etuo kan no ma oti nananom ense do no empanimfo ehya de ne magugu akwanmu se abobevjo ebeto empotem home enam suma otumfo brimpon wasanso aye himpopra wati adwaso ewo tetrem no ewo asante mantamu nana akwasi okun ya wotoso mienu wakasai ene sompa kase edinkomo yawada no semeda yenim ya yenim humbi yetie ne se asankofo kampo no ewo mimi krum titi timidasori anopa na nsana no na minya ko se krubi twaso edin pato the body bi abeto kampo se sojafo no ko petrus no makukum garamsi ni no mo fa body no se bibi sha akura dia yemfa ko hospital ni ko ye postmortem ni hu se sojafo na se bia to na me bua na ko ho mitimi ko ho no mi hu se body ni da kampo wampa na me frɛ encareer commander se o mo fa memra na yemfa body no ko afeli hospital ti gusu a ye di ho abubu a ye hwe kwan ye befa so ye di body ni be kwa commander mo bae no ye te se crowd free mpato eba tumofo no bo mmerantie na bo mo ho didede ni ade na atrafo no ye se omumu ngura kampo to ku siri ban wo almost omumu ma ho data me commander no any police wa bedu a ye befa body na ko ki assembly man ya wo free mu oni titi ma assembly man aba se omuni nkofo no ebe kasa de be ya didede omu fa ma kampo na ye bitima peja body na e dia ko ye nhwehwe otu for brimpon hene osanso oyo hena wati adwaso wasante mantemu nana akwasi oko ya wotoso mienu ene kasaye ena no ya wada no ya wada Thursday na saa ya wada no ena South Africa wo mo court kese wo ho wo ruru ma wo ba bi se wo ne kuna wade na wo ba ne se be ma no mfa ne din to ono nso ne din so bi te se de ya ma no fa ma din no nanso na be ma na etwe aye sia se wo nte ase ema ne court odi kan de kwekura no wo mo ka bi ma no ne wie ye na court kese pa no bra wo mo koya ase ketwa ne kama oba no na wo yes wo nte ne ho ase wo de ko ba bia wo mo kasa wi aye mra ampa wo mo de kokoduru ho a ba bia aye mra no nso se e wo ho kwan se be ma no wo fo oba no nso din e de to ne ho so wei ya wada no de amanone esi wo South Africa nani yemfiri ya wada no munsemu ai
ni ewura mu ewa na no efiada nu na ansa na yebekɔ fiada ni adidi esi ye no yenka nkyerɛ osa aboafo a wo mo dɔ yen ya yeso ye dɔ wo mo a wo ma so yesene ema ye de no nsia bremu kase ye esomwe wonom eni yabo yaba Sompa obi bas no a thank you ansa na yebekɔ fiada no hye no so se fiada ebe na awɔtwe ye ba dɔ midwom eno Sompa obi bas na ye ba no nya yenko ne ye ba Leicester Company Limited a waso ye kase eboyi mu no wode ne broso no ene ne apos ne nyina kan ye ho ene ye pia bas ne dia ba besi domidwam ye dwumadi a ye di wo ha nyina firi ye kase ye boso ene de aka nyina da ye bedi wo ho saa da no hye no nso se ye fie da ba yi ne na awotwe akyede akese nso ne ka ho a ye be kyede ama wo hye no nso se ye be yi bibie wo bas ne mache na de empty bus asan ba besi na ye de aba so etoso miense friend se third service no enti no num anopa na yatena se etuomu saa wiamu no nyina ko ise bejo nonson enwumre Bell Beverages kan ye ho ne yeba 21st Clinic the sciatica commandant the pace setter in sciatica womo kan ye ho enti apomuden pa no ye befa ho wo ya de kura de bra na behwe mu na ahoden papa ya 21st de nam no wonso wonsa enka bi domidwom ya na wahye no nso sa na ye ka ne sei no abusua Electroland Ghana Company Limited womo na Opel Electronics na akoho womo wonkran ha womo kumase womo osunwane womo Cape Coast womo mankesim na DSC yesi wonko ho pa womo a ewo techiman foforo a womo bi no ho backside ne nhwe ni mo ho ka ho na ne ahia bia kogye eba ne sa utimi siri pe ehwe wani so a kopem se wani wa bekɔ nwomam na se entontom wo dan mu a abusua enne no wo yɛ se wo bɛhyehye nneɛma bi ebetimi apam ntontom a wo san akɔsesa ti ade na de abrɛ wo ho enu achi wo yɛ se wo bɛpeten wo mo de poison akun wo mu a ebewie no na wo ankasa koraa no wo san ba bɛhome bi ama kata ba bɛkyew enu nti na ohia time herbal mixture de Dr. Tafiri Jayo no eno de se ntontom ne nyaka wo nko ade se onom bi na wonnane sansuo no a wapede agu mu a anaphylaxis mosquito ne de aba di malaria eba no no wayam ne nyina de afiri wo widiem time herbal mixture wonum ato a wontimi ne di no ene ese wonnom na watumi adidi eba na sa ye gya wo abo okora bedi we ya mekan wo masa de time herbal mixture ka ho ende watriti malaria na wie no na de abɔ wo nkomwa no ho ban ahyɛ wo mu nkatanimu de shinga de aka ho kyem ne nkatabo na wo motimi akon de atia nyarewa 0244 417 669 time ahoma time no nso TI amuyi anwumre wo mo kan yen ho na wutie yen e wo 93.1 Sompa Kumase 100.9 enu ya yiko Kumase hwa Adamfo pa radio Paris France Abrichmamu na 101.1 Sompa takwa de 103.3 90.7 Yankransa 98.9 ebuna hinkuru sunyane na 106.1 Techima Brun Champion de Duakwa Mankasim eno nso 106.1 eno ene ye friend second dom no decoder no so baby FM stations no wono ye wo ho wada amanti ye na ye huti awamra na fe ye mafro ntena fiada na eda fiada nsem a edi atwagu no ye mfa mawo Medo edrano pa wutimi to wo boase etwitwiwusi o ado na so ni se mede yas toothpaste ene the brush ene twitwi mesima minya homka senti na ye bokoi na me all time favorite yas herbal toothpaste ene the brush aboa me amasese menum so a enwunu anasa de ehia mesenfimfem me biem na wo hwese mesi aye fita sesrecha homa na et brightens yas whitening toothpaste and a brush and a midi shimisi entina wo see fe na yas total care gel toothpaste and a brush ni die ebo wo se ho ban demu ni nyina e ma wonum ye sham oh yes enu krotrodo yas herbal yas whitening and yas total care gel toothpaste and a brush abusuan chamfa se wo pedudu tu e won kan ha for Leicester Ghana Limited and was 050 161 9588
Leicester Ghana Limited and the Yas toothpaste mo ahodo and the brush abedwa so abeboy. Midimafo Pokwase Maira Accra. Midimafo Pokwase Maira Accra. Midimafo Heba Clinic aba Accra. Ani wontie passengers egumi kai mu. Ehwa na dodo na ekro. Ene sa Accra ne potem yedemu. Ani yedemu ampa. The say de edutwam Atlantic International University America memu abo Dr. Dujamfi Babasu honorary degree as a professor in biology in herbal medicine. It is said here ayaresa no aye more. Oh, Mr. Minim wife yekopa wo. 1 year 1 cedi. Nyinse ni beto mu anza na yetu ka no. Nso mi connection na enhyeda nkoye na esakakra. Ti say wa page mu amahode bam. Connection ne mu de we. Obo wo de ba de kro. Wa ba do kro wo de ba de kro ye ka. Stroke nso de wo fa no small. Chese agidi wa wu ani de asie no. Yare bia etatia e wo Dr. Tamda so endi so. Diabetes, hepatitis B, prostate, hypertension, malaria. Yare bia. Kumasi say owo agogo opposite government school no. And na nkra hanso obepiem e wo Pokuase Mayira kwan no so. For doctor 0244 774 282 and 0500 727215. Midimafo Herbal Clinic. Wudimafo ne hwa. Sompa TV Emma Aketiapa. Ebusia Emma Aketiapa yadase se wanya abotira twen amyaji abofo nkrato abaya boya basompa obi bas ya de beto 26 ya twansam no eso e wonsam foforo mu ena no efiada no enumu ne yadudro na kyese eye nrada yi a ensem bi e popi ya ye dese ye etase ne sebesepa ne kwena hai ya sompa ye de bisum wo efa ebono MPP wanom empanifo a wonom ewo ebono emantamu womo so na womo tai pai ye esepo womo ne yenuanom sompa FM a womo ewo sunyane ena twetwe nkwamo a womo kiremu sei kamia yese NDC amanyoku sebio womo de womo ni SC MPP for ho womo se nansan ebono regional chairman Oru Kwame Bafo Abronye aka Abronye DC wanam akwachire no said ya wamu fa sokura akwachire no broni beka se Rambo style asad ya wamu huri ene wamu wie ye wamu fa ha ene wamu wie wamu si ha na ani enyan wamu nsem ni by this government say NDC need team can asebia west far west than the Abronye is purported to have said. And so unti say ya friend ipana bisa no akura nanu ya kwatia de azoka vice chairman oka say afenya makan aria ne ho pa we kwa by election na say ha nanu eje say ya papa say o de ko boga we by election na FM and so ya ti say obia afafe azoko ana say ya nti bia chense sa ahunahuna na omudi hunahuna abibi fone ayire omu enu achi no nana afena wono so oye council member enubi ewo eye ebono mantamu MPP amanyoku nim wono so di say eto aso any kwai Rambo style mafa so di edi sa adwuma no we condemn it eti yes Christian Council civil society organizations any penifo akabi ewom say the nyina ye sori ye kasati galamsia Catholic secretariat Roma father for e sori na mabonten nyina ye kasati galamsia no all of a sudden is obi aka no atomo no yensan yen sori nti sa o man no yedi hu e be se obi am yentumi nkasa biu ba nye ne democracy no nyame shira obi bia ye nyina ye tie Sompa ni nyina ye tie nti ye nuanom a wonom ewo Sompa FM sunyane wonom enra womode enkrai ema ne yen se Rambo Stala NDC mpanimfo anase aban mpanimfo a wom kwakira Abronye DC wonom de koye no enhani na saa Abronye chie ya wom che ne Rambo Style sade ekuo mpanimfo bi kan wobono mantamu no eno na lawyer Martin Kwebu nso akasade afa ho se nyesei enti na Ghana foto aba edema achiniye na de ekoso yi no
IGP kura enim na de yenti dabe so mo de sa na mo beka nti Oliver de no sa na attorney general mo kokan but said by the time you wie no Ghana Fuma attorney general Godfrey Dame ebu say enyemra so it's the same thing ye be ma attorney general na IG ebu say ni omo ye na enyemra we de me akram ni wie sisi amesene Dr. Ayene be nye we ntina ye to ma NDCO they be me I cannot be part of this type of governance no ni abonye kan enyemra mo man if you not forgive him let this say politicians will just take everything. Then where is the society? I did not our older brothers and Bibinya, I was saying sorry, money Kata said they be Lawyer Martin Kebu and a Kasai FM. Adeshia wonom ewo nkwadum a eno no ewo akontombra ekurosini bedwanim ewo atoye etifin emantamo wonom kasai enura na omo ya saponyina NSA network ho nsem aye bibia ho de ama wo mo entimi gina baabi akasa no wonom de omo tumi nyina baabi nkasa na mom de bia gisi wo mo frudua ansa na wonom akasa enti no omo toto sere mpanimfo a wonom won potem afei abam mpanimfo ononyafo sam not George adwumemu a wanum si besi network post ni bi fama wo mo ade hia wonum ewo nkwadum na enu na chi no sompa ya bom ya nsa no se pa ene krosini bedwa krache ya wosoma de hia wonum ewo seshi akontombra ononyamfo Joseph Apia wo kyerkyeremu anamon a wonum etuye Oko baby it's one simple na problem ho and me no ka say start a day work problem but no kwase mo mu ni say put for be a dance here there is a team a free gifts omunam mention mu a ye ti ho nyina mfonso ho nyina no omo ye but contractor na contractors na baba because abanda na mpio mo person mo ji mo stika wa ba ho na to baba back no be 50 posts nyina eti the message ten kodun fo be na abotre nche bia no bia ho be but also a band no na eye ta pu nkuma ewo nkuma so ye ni so ade mu say network providers nti say MTN ni Vodafone omo ni be kire emu wo ye mention ni but e guso aye draft proposal ta ye de baba he omo de ni mu na Crossini bedwan krache ya wono osmade hia womo ewo sehia kontombra ononyamfo Joseph Apia wono ene kasa ye enra efiada Friday efiada mfimfini mantemu Friday eho na gomu afete na naba ahema ene sompa kase ekasa ye bra na kwakwa de ma ene gina ho ne wo chese afi akosolo ntobo afahye no etere atopan afahye no wo mbedi pa na emom wo de afutuo na ema timamufo tituru emaba wa ne mrante wa ne se wo mo ba wo mfa wo mo ho ma enso ani nemo ma wo mon kwasenta ade bi ase wo sha atade de na nso wo nsha atade na asa atade na se no na ase wo hwesini na sade na ba hema na abna ewusia ya otodo abien wo kan yi ni yes rasho da wo ba kete tan won shan ala yidi wo ho wanya wo ho basa ewude nde no ya fashion obi ana career fine ba me fede wo baka da ko shedo to benti ya sha kare bia ye pe yes ra ko papa ya pede ya afi no ko enyi na enyi ti pa e ma obi a obeti de o wo mo fata pa ho ya ko shedo to ba oba enyi baje yes ra kana men na ho pado yes ra ya yin fu ho pado yes ra ahima fa wo ti meji na mo pado de apaka ahima fo adekro ahima fo na ebushi ahima fo o jina misra pam mo enwa na ahima no na abna wusi ya wotodo abien wono na ye gomu afete ba ahima ene wo chese akosolo ntoba afahye no nyame de chen ya da chena ene ne mpompon so no wono modi tua so nti emuma ba wa ne mrante we beba nyina no wonom emfa won ho yi na ye bewura mu ontifa wonsam no bra e wo Sompa 106.5 FM Accra we no na wotwe nyina mu enesi mampane mahama ehia ansantwerofo na wode to so se wo ba ye mining lease wonsane bi. Let me be clear, since my administration resumed office
Not a single license has been issued to any company to mine in our forest reserves. The repeal of LI 2462 is therefore intended just to crystallize in law what reserves have been successfully recovered from the grip of illegal miners, restoring these vital ecosystems under state protection. Our Tree for Life initiative is being actively rolled out across the country, targeting the restoration of lands degraded by illegal mining activities. Steps are currently underway to repeal LI 2462 to formalize our commitment to end mining in forest reserves. What you are witnessing is not inaction, it is our steadfast adherence to due diligence, due process, and fairness in the pursuit of justice. Yes, our insistence on doing things the right way may afford those who have looted this country some temporary relief, but let me be clear, it will not grant them permanent escape. There you are, His Excellency John Dramani Mahama. Yadi wusi ewa nsenumu na eba manone nsemu a na watwi mu nsem hodo bi a efiri gui na yetase edema yetiefo ne bi ne se mampani Donald Trump America mampani wono mu a na nka beka se binum wo na duafie no wagya fa kese no a na eno na ebi chese wo mbenya kura nka Belarus na wono mbetena na womo akwakwese wade wo ho kura no de enye se bi a ogya womo na womo akọ womo afiefie akwakotena wom bepe baabi a eno nso no wo hu se wo masom ebeju won sa na Palestinian for no nso womo akasa de akire Kristofo titru wono ma ewo Chicago na nhyemude kese koso na womo ka kire Kristofo ewo manyimu ene ama hodo so ya Palestine ka ho se womo nkasa ntia Israel ne Gaza ntokwa no sade Kristo pa ne kurom wo mo asode ekontokwa nyame nso se yemfa yen ho bone nche no Kristofo wonom enkasa na efe wo mo mfa entia na populio watenenka wo de atoso kire se we de nipa apam o wonom apam na sa apam no sade mu nsam te Vatican enhyemude bi koso na wo mo susu adwene asua de beboa ma wiase ye betena se a sade nyame asundwie no ebetimi adi echi na ene yatena na saa hyehye no etwagui na watwi mu ene yede ato awi na populio na kasanso esanso kasaye enra ya ewo Vatican wonu hyiemu a wo mkoye enum no ene wo ka kire Roman asafo manyina sei asofo a yefa wonum afoforo ewo eye Roman asori no adwumadie ni mu no aya na empempi no obi ohwanum a na wakasa na asofo ase mesi waye misei emma no titru na ya wo mo hye dade anaso wo mo tai edis allegations ne to asofo no so wo ka kire Roman asafo no se wonum etia moamu emfiri ntam anase ma wonum pre wonum ho nyini na mom wonum hwehwe mu ansa na wo matumi akabi eno so ode afutuwe yi ekoma wo South Africa memo na watwi ebeto odwa sei awadefo banu bi a wo modi wo masem ekodan wo mkwoto batan no na ni nyina efa se Ghana ha se yanka ema yen ene yede mamadini eto yenso oba de untimi fa wudini nkwato be ma so eno wo motwetwe ho a ma ekopie mu e wo mkwoto batan no kwato na hye ese wonso yo ba utimi du din eto bema so eyeye enti sese no wonom agiatum na watwi enu so etwagui papa na enye asem kotoa na ensem kuro na mu so ama no ne mu nsemu a ena yegusu a yegina na upiemu ewo UN a ekuro ba ku bi ehye ho wo mu kire mu se nsuo toy ama nsuo bi eyiri ena so ba nipa makomako edunwotwe 18 ena kana na wonom ti na nanom se do nipa mienu ede wo mo hu wo mo se bonsu na mene wonom se wo mo fa hene wo mo ehu wo mo na watwi mu amanone nsem ene yede asom wi yenko Facebook na yenhwe yadofo de wonom so ede ababa to Facebook na eye Hajia Special Local Force ena nadama wade yen eko Facebook no eso eye Hajia Special Local Force ebusia na watwi wupa aduane papa bi ni ema wo ho ento eye Hajia na wodwani ache ho se ye ampesie ena wo pe wache wo pe plain rice wo pe jollof
rice wankasa aduane a wankasa udi afili se wadidi fie eye hagea baabi a wo bia yemfa aduane entoa wo a mepacho woni pro no anya brem ye de beto adododo hacho na ubehu yen na wafa yen ewo 0246 359 921 0246 359 921 na hagea enyo so na wabie we ne ede amame na mebo na ebobo na ni prepresa entine hagea ma no na busuade amamo hacho atomic quantum pon so ye be transition funeral home no entino ene memene chinkwasi upe eye lapi wedi upe eye mutuo Sunday special upe biedi aduane papa di na nya hoden eye hagea special local foods ne mano enam dia mano 0246 359 921 na damenti comments appeal 2 wo Facebook ne so nyasem ketwa wase comments appeal 2 aka give bawomia another chance na ne semu a wode ba ye ebi ene wase sompa woma ye nyina adwo na said ya wia no obekan ye no wasa beka wa ha wase Ashanti region has spoken 34 MPs 45 constituency chairman 15 regional executive endorsed Dr. Alhaji Mamudu Bawumia. My MPP family, let's unite for victory 2028. Aw na me nimisa news ni ho asem no waka me kan wie ye no say ntinu ko mensa pillar 2 dia ono so de ba ye no watchia oso watchia honorable bright Sylvie Kume next MPP national vice chairman yo what that say and afa masa wudu kumase bantama so e wa hanom was say Dr. Bawumia is the best ntinu opacha se Bawumia Dr. Alhaji Mamudu Bawumia no e na fata so otu franka no e de ma amanyoko MPP no delegate na ya na mato dia man messages ne dos yesere mo said your phone ne kura bobo ne ni no ya first da emma Leicester Company Limited and a wamo sponsor yen into wamo the Yas toothpaste and Yas toothbrush and na baya no pe chusia no pa chusia nyumira akoda na boa amwanu mu ate no atumi asemile time herbal mixture was wanu mu atuntumi ni di da bia honam ya ya upedro be boost immune system no na tu eye malaria say afiru so ye time herbal mixture time HH mixture and capsules etu nam ya de se hum e de amount 0244 417 669 na empenifo ajoso we see Electroland Ghana Limited home appliances papa pafie upe refrigerators upe rice cooker upe microwave upe air condition upe blender upe kettle upe TV adie bia yusua nyina mahodini bia eye Electroland Ghana Limited na woni yen edi enkomo yaba bio microphone no yaba eya sompa obi bas eya sompa obi bas 26 September eya fiada entini fiada bai na woche pepe anopa no num yes say yenkuku ni yenkaka nyina afiri fidua yim abepie mu e wo dome market eho na ubehu Prophet Kofi Odro Alabasta tie Ubetsene nka echese woba live and colored mame akwasua ago aboaje akwasua nhira no enka ne no peace say eya sompa enti no hu ni da de mechicha flyer no wo bi se mame mi hu ni da se wo hu ni da nyankopɔ ya do afia da be na wotwe dome market bra ubehu mame akwasua ago aboaje empanimfo anitini ni atwotwo wuro ye hyase no num evangelist Alaji Apam ubehu me Ane ubehu evangelist Alaji Apam so ho aka siate kama enti no mpanimfo a wanmu afiduam ha se nyina ebabi na ye beche ade bebre enti no but you say giveaways yadema coffee yadema wa yase coffee yadema no wasan ajeje yadema fako yadema ma bia uba na se ewro ye t-shirt ma wa fako yadema ma bia fako entini nyankopɔ yadema no num na ya hye yadwumade ni nyina ase news be feri ho afei alabasta ono so de ne preaching be feri ho afei hot bite mobro bibia e be feri ho aya na wahia yen ni ama giveaways
case ni bi unsem bi se bia no na wonso wode asom yen abusua yada se wunya brani adaji etie yen apesima kade hia yanso ya ba bi nsami anwumre ede mawo mimi dini abena badu adepa kofi menembra dada no a triple A man ejapia epam dada